You are tearful, and then so me mam akwaba ade ba me channel yi so. Na manya ne ntie se Ghana for si se okwa buchira yetua oka. Ana se wo a yetua kola ne ka busumi bia. Mintimi nka buchira kuro bia ho asem. Na so America de mitimi akan kakra. Efise ha ana meti. No kre wo mni say the difference between Ghana and as Africa and ya buchira ni. Enya kese bia. Name of this is a difference me hu. Obroni adwene mu no, ohu ne say so obi enwuma. Na so obi enya bia emfa burden bebre ema meto so. And Africa for nso adwene mu, me hu ne say so obi ni bie enwuma bebre. Na so obi enya bia de owo soro hodum no. Onse de enya nipa bebre ema omo mekoto no ensom no. Sa yes a master mentality. So one difference me. Afi so say the out Ghana we adwuma. Sa na obi nso te abruchira oye adwuma. Na eno so difference we mu ni say abruchira ha no more likely say wuni adwuma na adwuma say ya benya foforo esen Ghana. If you say job creation is one of their priorities because enumu ana omunya taxes if you am the bo oman ho bra. Na say netie. So wo America hanum a obeye adwuma afemu ni nyina. Ana obeye adwuma ebribi e wa afenim. So timinya sika bia. Then afi no aban ne say sika na unya ye no be report it. And then you can say file taxes. So wa worry, so won worry. So wa so won we. We adwuma ne nko ande. E was all report income. Nti say report income no a na aban no ahwe say tax sign na utua ye ye de compare with tax bracket na utua pepepe ana wantua pepepe utua ma ne broso ana wantua ma na ambroso enti say wawo say won wo ye aban ne compare wadwuma no hu the tax no wantua enough then time na o file taxes no as say utua enu te betimi aye se obetua no tam na file taxes na ana se obetwen na wa mail check ana obe set up payment plan ena se aban ne hwe no hu se utua tax no more than the ne wosenka utua na ode wade na ode ama afi nkola ne die nini se wo ba na aban ne hwe no hu se adwuma we a wo ye ye no esan se owa akola ana wo nkola no na wa ma sika ni mu bi say sika we die na enu kwan say anka utua no as taxes ana watua enu nti no aban no entua obi aka busumi bia na emu mesan say wankasa wahwe ho na wahwe abofra no afemu ni nyina nti no aban no hwe wadwuma no na say utua tax ni bebrede a e was a difference no ye de wade ma na esan say aban no je tax a osande ye adwuma nti no afemu ni nyina no sika na wutua ye no eso ba amfaso bi enti sa amfaso no sabani de usika e mawa na ode faso ni bi aka ho ama se nso je we bi nkoso wo Ghana ana bi nso nkoso wo Africa bebia ani tira Ghana fo ni bi tia na ye mwanwa se okwa abruchira etua hoka da bi ntua hoka utua tax into taxes no utua ne mowa at the end of the year no esa ban no e refund emu bi. So when you are enough and so there, at the end of the year, no, obesan to your banika. And found so wow. Minimum be brown my wa. I feel beyond file tax on boka. If it's a finished swan, or me a juma be brave. And then because of taxes and sunti, and our yajuma. And to Mr. Musamuti as someone. Mumbi some ye. No munya say. One casam draw more conclusion. Now yet I wouldn't be a 2 year you think better about 10 years, 15 years near Mayfield. To me, the yes be a bruche hand my do. But just to buy plane ticket keke crown, we hear about $2,000 depending on the season in episode 2 coin. To check is $2,000 just to fly home. No one spend crowd spend about another 2,000. The yes be a it's okay so be send this kana coffee. No cost what na. Ya ba se ba be bobra, ya ma se ba betena.
And this year buy any benefits so I buy so bosom be a bit yamokadia. Oh, Charlie come into how? Come have a trade few crowd. Nti nye saa na asɛm ne tie. Nti sɛ bia wo ba bi ofie na onua bi ka sɛ o ma me fa abofra ne mbra ha na daakye bi no no so nya nda so wa brabo mu a. Emfa saa adwene nhyɛ utim sɛ bosom bi tua abofra ne ka na onua ne gye sɛ sika no. Eni ba bia ada. Mubetimi akɔ internet akɔ read the life in America. Mubetimi akɔ read so many things. Sɛ omu saa mo behu, eni saa nso mo behu. But don't just be ignorant. Na de obeti bia wa fan sɛ saa ne tie. Da bi nye saa ne tie. Your tear for Namada was. Send us munya bre, Namuti means me. Madam said, Mubba baby a film. As a muhia be swa. Mubebisa. Mumma Remfi. Some be like it. Mubbe share. No more subscribe to this channel. Set up your channel no because I grew.